Pride versus humility. Or say a hand time ene ahobrase. Abusiafo na watwe asan akọ abeto yembio yede aside mu odin ebema chediampon nyankopon sanse ono na wama yesa adom yi na yeda so etinkomu yebema mo akwa abanso na fenso yada mo asenso se de biara da nso mo nso mo fidie eda hasia enemo eye sa adisua yi kwata mu nyinara ye ne esua growing in relationship with God say ye nyini wo ye ayonkofa ye ne nyankopon ayonkofa mu ye ne wadi agikan aye adisua emienu sa na otwi mu ye pese ye den wo ye adisua to so emiensa mentwe ho ye twe ho abasesia. The beer or so not to me, but you beer no so no control a hot man. There was something for beer, so I saw money to me come because they don't open themselves. Now, your bonnet, when you go on, no matter who you are. Now, Moses, Afro people, Ebeji, and Ransom do. These are significant things, sir. Created us in his own image, and that's all no boy can know. One boy, everyone image more. Yabema munyina akwaba na afenso yasan adamwase na afenso yede nchiaso nkonso esan ede mamo bion se na emidi kan ekaye no na atwi mu no yewo adusua etoso emiensa ewo sa kota imu atifi asem no se ahantan ne ahobrase maboafo wo ha mu ba beboa na ede adusua mpense mu ede abremo baransa na meba be yi omo ede akyerem no mu ma yenkotie enwum emfiri the harmony so emrasisia.
Kasamami, yɛda the harmonies ase nnwom hwɛhwɛm a ɔmode abɛdi yɛn adesua yɛn mu ɛde ama yɛn ma wie ne saa deɛ a ɛne na meyi wɔn a aboafo mo ba bɛboa ne ɛde adesua yi ɛde abrem but ansa na no ma mensa mfa asede mu ɔden ɛmfa ma 3ABN
Ghana TV na afei nso Hope TV Ghana saa adwuma ko mienu yi efa onyankopon asem de kɔ ewiase afana nyina nti yes adwuma die a obon sɛ omu yi kyerɛ adasama enam sɛ won dwuma die no ɛyɛ mfidie nti ankrankran so ene yi ntubo akakra de boa wo mo sɛ wotie no wo hwɛ yɛn na obon sɛ wo mo number ɛda yɛn foni na nifa na frɛ obi bɛgye wo so na kakra bia no watimi de aboa saa adwuma ko mienu say this is the first time on so I will share with YouTube so me a subscription button so na if you so asafa won say me adoma no so HS automatically yes a video ya won so won sa ebeka bi won sa kabia na won so wa so akwa afoforo ma wie ni sa dia ene abusiafo a ma beka me ho fie ha se e dia adusian Ibrahim me yi o ma kyerem na fe ye wie e dia ti anu adusian me de musomfo Bismarck Mensa ene ye wo adom me wo elder Hans na Samoa e kam ho wa say elder Hans ye mo akwaba yeah me da say watimi ababeka yensa me ko manimu a Pastor Jafet obesi amankwan so ena eto pastor ye mo akwaba me da say ye to nsafro watimi aba na me ko manimu a elder aziko say afri yenso ena eto no elder ye mo akwaba ye hu a check akra great that's any agency say and watimi aba na me ko eto no wa elder Dr. Alex Collins afan so enete eto no wa eda ye mo akwa aba me da munyina se ye to nsafrɛ mo watimi edi odo abodo mu na fi se ye mfa adusua se emfa mbre ye tiefo ene na ahobrasie mu babia obia no si utrase na me ma pastor emompaye emai ene je nyankopon da wase and pray say ayo fe na ayo pe sa de sua ti sei o ma ye ho kwan sei ye ne ye ho be sua na ne adofo so beche mesra ma ho kunkun be di adesua nyina anim nia wo pese ye hu a be boa ye we Kristo sumu yi fe kire ye samre na ya fa na ye hira so aman ye da wase so aman sa kwan e wo Jesus Christ dem nti amen you share young addition was a pride versus humility. Yeah, last 2 weeks na share quarter years in the first. In fact, abusia for senior meka no the whole of this quarter year show kwan be first one yini e wo ye ne Nyankopon ayonko famo. Nti o share addition as no di can share reality check no kwasem nhwehwemu. Nyame na ye pese ne nante no ye kronkron ansa na ne betimi anante na wo se ye nso ye no kwasem nhwehwemu ye hwe ye tebia eno na ye hu se Yesu Kristo mom na dan ye tebia di a kire sanse no na ye standard ono pe eno betimi aka ye tebia kire nti ogina Lodisia asafo no so se ne na won sune bantie eno di describe ye nso ye tebia se ye a ye nyenu ya ye nyese ampa sa na ye nyamsom no akwa ye hu ye tebia wie no ena fi o rebuke yes yen sakra ya adwen yes sakra ya adwen ye benya more reward ye benya niema ede ewo nimu ye hwe last week so ye hwe onyankopon so ne character sanse nyame na ye pese ne nante no ye hunu yi a ye fapem ema yense ye betimi ahu anamo a ye ne ebetu eno na last week no so ye hwe this week no so o se ye nhwe ahantan ene ambrase na maboafo yi ba bebo na fe ye hwe sa adusua se ne no so ebeko ye nka abosam no ye fa free Luke chapter 14 verses 11 or say for whoever exalts himself will be humble and he who humble himself will be exalted yen kasamu no o say na obiara a o ma ne ho so no obre no ase na nia obre ne ho ase nso o ma ne so amen great abusia for say adusia we adusia bia no kwasam say ebehia pa ye because ahantan ne ahombrase de Yesu no de in fact obi ntimi yi enhu mfrim na sa wo hwe eniani mu nsem na obisa ye nsem bi se ebia na wonimu obi a ahope broni beka se egu ahye no ma ana se for wadwene bubu obi a ono de waye no ho se ewiasi masi a woti onya bone ana se onya mfum so ana se de bia se onkofo bia de bia ono no ye right saa na bia wonim obi a de bia opese onya tumi ba bia wo bia no opese onu control honom na se obia entimi engine so ana se obi won so a ye kase constructive criticism se obetu no fo okwampa so no ono ompe
watra afutuo bo kasa che no so me matra afutuo enya wo na oba betumi fo ye wo nipa binum ebinum nso esa ena ebi nso ba bi obia conflict achinyegye chese ne die na engreni on top of obia ne die na afi obisa yen se so yen so time bia ye be kasa asem we ne ye very quick say ya bisa ansem bia obi asamanya ba watrim anase wunim wadamfo bia otesa anase wunim obi a wunim sesa suban ya boi ono nso owo mu nanso asem bisa ne se won so that's the question obi say wo na wunim obi no ose won so no kwasem say ose say ye yadwen say ebinom ena sa suban we wo omo so ena ye de ye eni so ane ye daada ye ho ensi sa kwata yi anase sa na wotwi mu no ye ba besua okwan a ye be fa so anase ye ba behwe nsunsuanso a ahantan enya won so abra ye pese ye ne onyankopon etu anamon ena afensi ye be sa hwe trostem akwankyere a ode maye efa ahobrase ho na afie ne nyankopon anamontu no atimi aye kama ena maboafo yi ba beboa na afie yatimi adoso no enti ne edikan a ye ba behwe no ose ahantan anodin the tight fingers of pride but mekan nyito sembi ansa na mama dog abam na wacheche yen sembi mu ewa hase so wo chosema bia na wonso wabie adi yen achi hwe 1 John chapter 2 verse 15 to 17 no 1 John chapter 2 verses 15 to 17 no asema okano ehonum ni o say mun no wiase ana nneoma a ewo wiase so obi do wiase a agano do no inni no mo na de ewo wiase nyina honam akono ne aniwa akono no asetena mu ahoahoa emfiri agano na emum efiri wiase na wiase ne na kono retwam na de oye ade a onyankopon pɛ no tena ho da amen well yan hwesan yitu asemi eda na yan fan toto ahantan yebe chire musen me dey abesmak me dan say wo intro no e me de pa manage de o kan say ye ka say ye ka bibia fa hantan a immediately ye mu bebre no ye ni beda obi so o hantan de na chese politician we ya or sorry or kasa the way crowd be gina ho no wa kasa hantan oh or so we be gina platform so how be sugar no kra gina puppet no so hantan oh quite leader way so biti timer how wo ye we obetia kra no a hantan na ye yi ye ho afiri mu na penifo kan bi say wo ye wonsa edit na obi so a wonsa one pen edit na obi so but why you forget na say free edit na so. And the subject of pride and yet obedient or the for Tiasia said the Yebesian or Chino, Fato to a brabo home, Nantimum ewo new Yankupon acquaintu. Amos free can say, can two work together except they agree? Quata munina, the Asia. Eya kwanya be first one ye betim ni onyankopon adante na se ye betim ni onyame anante dia se ye sua onyankopon suban ni bi na ye suban na ni onyankopon suban bo abra no ye be sesen no age onyankopon die ni bi enti mesre bebre ba bia wo bia kan wakoma mra fom adisua na ye sua no enye okunu ho adisua na ye besua anya oyire ho adisua enya wasafo panyi ana se wadwuma panyi wo ene me yan ye ho ne yebesua adusua yi na obebisa say ahantan kura firin fa na baaye onyame asem eka kire ewa Isaiah 14:12 to 14 say ehyaase afiri osoro emra obofo a ye friend no Lucifer onyankopon man position wa mano all the elevation sane esemano nanso kase da bi me pese me go beyond position ade ama me no me pese me de makonya kwotena onyankopon
atifi na me ye the highest ewo baabia nanso onyankopon principle no de abowiase principle no de rule osi obi obrɛ no ase bia ɔyɛden ɔma no so wo obɛma ho so bia no principle no sɛ ɔba fam enti mra obronsam yɛ na dwen sɛ ɔbɛma no ho so na wa elevate no ho beyond baabi onyankopon de ama no no. The principle has to be applied to him until onyame brain ase ema ne ba asase so. Na obronsam ba asase so no ena ode sa hantan no start infeste nipa. Na kwan ofa so ode infeste ne say okọ Garden of Eden onyankopon asem kind of clear Genesis Genesis 1:2 onyankopon say mumma let us make man in our own image. Onyankopon say one shed one tia obi no obe boy you once sometimes say wo adwuma bi na adwuma no unhia o kese sampa utim subcontract mo obi no aye ba adwuma ehia wo no one kasa wo take time na waye enti it shows how onyankopon ye sombo mano so onyambe na kasa no otena form okoto form no starting nwenye na Bible san kase he created us in his own image and yes or no boy keke no wa boy ewo ni image mu enti when it comes to our value a basa ne sombo a clear say ye sombo say it has to take God himself to come down and make us and not just like that Christ say was created in his own image but Bronson by no can say hey nipa sir say these are the deficiencies muka say mo ye greater no ho mo power no ye kakra bi me wo kwan bi a metima boa mo ama mo power no akọ beyond ama mani ate na mahunyansa beyond the mo wo no na mra nipa open itself to that nipa man who or feel pity for himself no or lose consciousness about the value no and my hand time started by no more sa na my hand time ba wiase I do remember some years ago na me trade brekum and yeah politics I drew a political campaign and our politician be ba brekum oh me a young teacher you tell me come me behind baby I walk around I feel say bibi are you okay right. But trust me you're free rallying us no now I felt pity for myself politician na come to say I ask myself say is it your papa can is it really enokrana also obetray the value of Ghana cedi now that time na matches £1 and that is how Ghana cedi in it here and anytime be abe man for kwan wo who value now be more be kwan na nipa na ba won chen na wa ma wa dwen say wo down you don't know your value no then the beba mo ne say o pese o kosoro o pese o ko beyond o pese starting nante now walk around na ma phone so sa wonya down sa o pese walk o yire so pese walk ukuno so o pese walk wadwuma for so no say yes me down sa but you don't need to do that fi so onyankopon say onyame abo in his own image into the first antidote a boa ema you overcome the issue of pride ne say yebe hu ye value say no onyame aboy no additional contrast obronsam ni subaya de bi opese me kosoro it has to be me nko ba bia mo bia me na ese me control me na ese mo top or contrast with Jesus subayin Philippians 2:5-11 or say yes Christo or boy adie nyina wiase nyina ya ne dia no or brand ho ase or brand ho ase ba former to the extent say obey servant to the extent say obewu maye to the extent say e won owu ye no kra no owu the lowest of owu now because all yes and to nyame den amano so odofo this is the principle nyame de bo wiase know your value onyame say wa ball ewo ne so memma obi emma wonwen se wo down emma ahantan ma omu se opese obrasoro fi so onyankopon principle a why ne say onyame ebre ne ho ase na opese onene na ma so bro ho ase emra wo bro ho ase no na onyame ma so na so ma so ho so dia onyame principle so obebre wase so opese ohu obi opese o ye prophecy obi a enche bia obehwe fom
enche bia obeba for a look for bia obre or man ho so the moment abema ho so no na se ne to obronsam no ebeto. Amen. And that's it. I'm saying we see for ato assume sene et you know yento aso na afei yenko yanim or say know yourself. Send ye in fact, yes, Christo can abasem be or the toto or the abasem be a yenim power trust mu mepese metin ho kakra na fe yehu sa abasem no ansana mama da kwan na fe waba mu sa wo fa trust na ba bia wo chi bia fa trust na bi Luke chapter 18 verse 9 no ekopem 14 no ensem bi e wo ho sene osi kano na obu binum a wode won ho to won ho so se wotene na wo mu won a aka ho bi se nipa ba nu ko asoro fie mpaebo ba ko ye farasini na obaako ye otogini farasini nu jina na obo mpae ni tirimu se onyankopon meda wase se mente se de nipa a aka no tie amemfo nkontompofo ayarefafo ana otugini mpo midimu ada da pen mumpri no medede menya nyina so ntusu dudo du de ma na otugini no gina achirechire na wampese oma nani so kire sorompo na mmom obo ne koko so ka se onyankopon hume de bonye mobo mese mose oyi dibim sene sane ko ne fie mum sene obaako no na obiara a omma ne ho so no obebre no ase na de obre ne ho ase no nso obema no so amen. Eda yanhwe sa abasem ya Yesu Kristo ekafa nipa mienu a omokobo empayi edien na yensuan firi mu se o se yenhu yehu be me da wase be addition we addition we can say nyame odoye papa na essence opeso gi enti no opese idru jape bia na se suban bia emmoaye emeyenye na hini no onyame nam ne tumi na hodin so eyi na di edi kire. Knowing yourself, in fact, a topic nice, but you can preach about it. Very, very interesting. Knowing yourself, say say the say na ositi say hey adiwe me kwana mitimi ye. I mean your ability to do things. Say utimi ya adiwe. And ade mi so wa hey me hwe me ho akojo adiwe pa de mitimi nye. So enti wo hwe wo ho a na afi wo susu saa ne mani nyina na afi wo hu ba bia wo ye den wo gina na Yesu Kristo abasam no a wo kan wo Luke chapter 18 verse 9 to 14 no eye adesua bia ese yen a yesi ye ni Yesu Kristo etu kwan akọ heaven na se ye twen na ma na be fa yen di akọ osurufie no eye ade bia wo se ye de to yakoma pon so na anuanom yitimi ehwe na ye bre ye ho ase ansa no nyankopon etimi agye obi biara we ma wo ho so na free say wo trene a wo ye no e na be bokwan ama wakọ heaven no enye yi if it's all kind Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 no a o say o de adom no e na ayeden e de agye yen na nye enwuma so said obia enye de emfa hoho no say me nwuma nti na me de ayede akọ enya china brebi agina wo onyankopon anim o say enya ne sa but asema woka kire ha no say pese Pharisee in fact Pharisee no who can the great architects of self righteousness are omoa wahun say matra Israel kakra na said the microphone no esuban sitie no wo free hobby no na Collins you boo say unye nipa anything che say o ka say self righteousness omo any dikan that's right and Jesus Christo e ka ho asem edition na omo bu nipa bia say omo nye atrenefo na otugini no on de ohunu ho say oyeden
on sem fata akwa we nso say oni de ne tight or the tight ba oye ni say oye bibia pepepe nti oni de enka empire no kra wo bo no wo hwa disuane pa no a to me no the na person che say he even doesn't need to go and pray to Christ. That's right Sanity. So but we say the ohun who say on say emfata no didn't say ebon koko say erade humi mobo na me ye odibon ye ni enuanom ansa na Yesu Kristo ebetimi agyew abawo ni enkwaji mu na say obetimi agyew no ama obeye agise obra wo ho ase na wo say onyamobo enti obi biara odi ahobrase esufre onyankopon say Kristo humi mobo na me edibon ye no nyankopon agye no if it's all kind Matthew chapter 5 verse 3 no verse 5 or say inshirani mu bruhunfo na omo na obehu ommobo sa the same Matthew chapter 5 no anso no what kind verse 1 na say verse 3 na no oka say inshirani hunhum ahiafo na won na obenya osoro ahenni no ayeden adi ahobrase eye ade bia ehuhia ema obia ansana ubetimi even ubehu se we de bonyeni no 1 John 1:9 say me mankuma ma monye boni na moye boni a monka ehu se mo wo chijane mo confess mon ka mon fomso na me yetrini ni no kwafo se me de me fomso ebe den ebe chebo eniti ahobrase eye ade bia ehia ewo ye Kristo so no matter what this yamu de wonim bia no ese wo bra wo ho ase na wo de hye onyankopon tumi kronkron ase se de be ya onyankopon betimi afa wo so ayeden adijuma ahye in fact we can Proverbs chapter 6 verse 16 and 19 na o kan enema nsia bia na ta enema nso bia onyankopon onyankopon achibade. That's right. Dedi kan pride yeah. Dedi kan pride na o kan Matthew chapter 11 verse 29 ni 30 na Yakupon Yesu Kristo noa na eka kire se mumra me nchen mo amaso am no so abre mumra me nchen me mama ho me na momfa me konua no nye den entom ho so na monhwe me na monsua me efri se me dwo na me bre me ho ase ewo akoma mu eniti enuanom ahobrase eye ade bia no matter usika wonya no matter your achievement esa obra wo ho ase na odima onyame in fact say ye hwe ye nwom enwoma hymn number 154 o system hwe asenu anwanwa a anunyam hin ewu maame a na mahunya de ene made nyina mimu ne hwe. That's right. Ekwa wo man kame ma da call store anything extra say sa suban na kopon kwa na ye den odema na se odema ya yes na free so it me abre ho ase. Amen. I'm say Eda next time you buy before me kwa just a short one Eda I'm say ni na elder can nyina me pese ye twa adwensi so ye the human condition. Okay, say know yourself. Now you should draw your attention to the core basic human condition after sin. Bone ebewie no. No matter how your achievements, send a Pharisee ni no na wo kan normal wutumi yo no. Senka ne no wutumi yo ni nyina oje ne hutum mu se ne mitimi yi enye ma ho oden na mede yo. That's right. E nyame adom ena ma me ya nka we ma ne nyina ho mfa ne nsam pem ne bo nye se ne oyeye no. Enti wo hwe start no a o ready o say Yesu bu sa be ana ka abasemu yi e de kire won a ohu won ho se otene ana se wo kron ana se onhia bibia esen afoforo no e na obu de kire won na the human condition no e was Psalm 51 verses 5 and 6 nti David say amumuyomu e na me na enyinsem me na boni mu na oyeden wo wo me nti ohu ne ho say right from birth no ya the bonye for it comes to near Paul e kan Romans say ye nyina ye bone onyankopon ni monyam aboyen no matter who you are ye nyina nti ye hia adom bi a efiri Yesu nchen nti nia to gini na okogina ho no ohun ne ho he knew himself
sɛ awurade hume ɔdebɔnyɛni mmɔbɔ wɔntumi kora mpagya ne ti kora anhwɛ soro ɛfiri sɛ ohunu hu sɛ ɔyɛ debɔnyɛni ɛna bible sɛ nea ɔbrɛ ne ho aseɛ saa no onyame ɛma ne so yesu ka sɛ ɔde bimbuo kɔ fie ɛsen nea ɔkɔgyina hɔ a ɔkɔ brage about nea ɔtumi yɛ taking God away no tie nyinaa nso yɛhu yɛn ho saa sɛ our basic human condition utumi preach o utumi teach o utumi yɛ papa o ne nyinaa basic ne sɛ woyɛ debɔnyɛni a wohia Yesu Kristo adom. That's right. Me da say. Yɛnto aso na fe yɛnkɔ yɛnim ɔse Moses humble servant and ase Moses akwa hobrasefoɔ no. Ɛno sɛ yɛhwɛ sɛ ne Hebrews ka asɛm bi wɔ ha sɛ fa Moses ho na fe mama pastor abamu ɛwɔ ha sɛ ɔwɔ kyerɛsɛm a ebia na nso abie Hebrews chapter 11 24 to 26 no sɛ ne ɔka asɛm no sɛ gidie nti na Moses nyini no one pese ofre no faru babaaba na oyi sɛ ɔne onyankopɔn man behunu amane mmom kyinse ɔbɛte bɔne mu de natia wabi obu Kristo anwawra sɛ ahonya kɛseɛ sɛne sene Misraim ahonyade efiri sɛ ɔhwɛ akatua no. Amen. Pastor hwɛ sɛne Hebrew ka Mose asɛm yi sɛne de toto na ho braseɛ sɛne yɛbɛka ho asɛm yo Penny Bismarck yɛda wase ne yɛda mpanimfoɔ so a ɔmadi kan ato fapem ɛwɔ adesua no mu no abɛsi saa dɔnhwere yi wohwɛ Moses a yɛbɛka no ho asɛm yi a na abrabɔ no yɛ 2 construction sites a a perfect example ɛma yɛn then na Bible no ka ɛfa Moses ho Bible no say Moses no yɛ ɔde hyia a saa mmerɛ mu no ewiase afa na nyinaa no Egypt na yɛ ɔman a ɛdi mu nti na Moses a ɔyɛ ɔde hyia saa ne deɛ na yɛso yɛnim sɛ sɛnea na nhyehyɛ ne te no ɔno ana na obi ba bɛdi adeɛ nti Moses yɛ training no yie adesua no koraa deɛ ɔbaa mu ma yɛhu sɛ na Moses wɔ hɔ yi ɔyɛ den ɔyɛ historian na ɔyɛ ɔnwemfoɔ ɔyɛ poet ɔyɛ philosopher ɔnaa so na armies Egyptian army no ɔno ɔyɛ commander ɔnaa so na ɔyɛ ɔhyehyɛ mmara Ellen White ka ɔse he stands without a peer wode obiara tutu no ho so a obiara ni hɔ na Moses edi mu ɛwɔ Pharaoh ahene mu anaasɛ Egypt amammerɛ mu nanso adesua no ɛka biribi ɛno na ɛde Moses ahwɛ aseɛ ebi ɛbaeɛ adesua no ɛka sɛ Moses ma ɔno ne self confidence anaasɛ ɔno ne self sufficiency no ɛbɛdidi ne mu ɛsiane sɛ ɔhwɛ sɛ meyɛ philosopher meyɛ poet meyɛ army commander in Egypt obi amfa ne ho ntumi ntutumi na ɛno didi ne mu na ɛma ne bɛyɛ mfomsoɔ ne mfomsoɔ no ɛne ne sɛ ɔno no fa ɛko sɛ ɔno na bɛko agye Israelfoɔ deɛ na ɛwɔ mu ne sɛ ɔno wabɔ ne timu pɔ sɛ mempɛ sɛ mede me ho bɛdɔm Misraimfoɔ ɛsiane sɛ nea mahu anaasɛ nea me maame akyerɛ me no ɛda adi pɛfei sɛ ewiase ahonya ɛmfa nkɔ baabiara wanya saa nteaseɛ no but the approach he got it wrong bra ɔma nimdeɛ na wanya ne nyinaa ne didi ne mu na afei ɔyɛ sɛ me na mɛfa ɛkwan bi so agye Nyankopɔn ma anaasɛ ma liberate me ho deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔkukum nipa na odwaneeɛ but Nyame ho mmɔborɔ dɔɔso na Bible ne sɛ odwaneeɛ no Nyankopɔn ampo no for 40 years Nyankopɔn ɛma ne chance ɛtraining no ɛwɔ Midian kosi bra Nyankopɔn ankasa ɛmmerɛ soeɛ no ɔsan frɛ no na Bible no 40 years n'akyi na Nyankopɔn ɛbɛdi Moses ho adansie no Numbers chapter 12 verse 3 Numbers 12 ɔse now the man Moses was very humble more than all men who were on the face of the earth. Yedi kan say Moses
was a top class guy in Egypt. No, he was self-confident. Oh, yeah, able to do everything. But the contrast. Yes. Now, Moses is the humblest person in all the earth. Yes. Adenti, a son say, O manyame kwai manyakupon ye no adwuma. Additionally say, impo sambre na Moses to me nya bibi fufuo bi tuma de hwa no ho. O say, encounter Moses enya e wo the burning bush. Enyame ne kasa fi edua e hye na so e dere so enhye mu. Nyankopon fa no so e pai resi mu. Nyankopon fa no so e ma na etofi soro. Nyankopon ene ne kasa animu ne animu. Nyankopon ma Moses efro people ebeje emranse mu du. These are significant things ka Moses or another opportunity said obetumi enya asanya ahomaso. Now so this time round no we hu the two ends of Iriase and na we hu say nyamesu mu no ahantan enkoye hwe ma wo ahobrase ne de tra nyame ase and nti ne Nyankopon invite me no mienu say yenye frɛ ye ho Kristofo yen tiase hu say adum bi na adum ye ne yesum nyame ye be nyame anim a yen fa ahobrase emra ye be nyame anim a yen fa enuhu a emu odum bre Nyankopon anim James say onyame de osi wona wa hantan for no si won kwan. The word English word is a resist on person obebe no kra na emu wa wo bre ho ase no onyame pagya won me bom pae minimum state bia no your software tell me bia no your sorepani bia no your deacon you feel say where the other che why your sorepani ache unim bible mu why yes the ni ache so nobody can compare themselves to you a risk and it is dangerous because Moses here be no onunuhu but in Shranke Nyankopon say every time bia ye benya enuhu no oye fufuro Moses enya a different experience. See, I dance the I for Moses when say he became the humblest person ever to live on planet Earth. Me gidi se Nyankopon be boa yen yesu afa bibi sa afim e be nhyira ma yen. Amen. Great. Me da say pastor say what to bona what cheche ye musa yen to aso na fe yen ko yen o se bone kese para no the greatest offense. And also answer na the Hans memo wabam no yes Christo ma response bi the manation for abra na omunwie fa wan ye kese no e wo Luke chapter 22 to 24 to 27 say na kasa bi nso ba wo mu se wo mu hwan na obebu no kese na o say won say we are say aman ahemfu di won so ahensem di won so ahensem na won a wodi won so tumi no wo frɛ won adefo na mo de monnyɛ saa na nemum ne ɔyɛ mu kɛseɛ no ɔnyɛ sɛ akuma na de ɔyɛ otitire no ɛnyɛ sɛ ne ɔsom na hwan na ɔsom ne ɔte aduane pono ho ana sɛ de ɔsom ɛnyɛ de ɔte aduane pono ho na me de me wɔ mu sɛ de ɔsom amen Hans yɛnhwɛ ɔsi bɔne kɛseɛ paara no na wɔde saa anobaba yɛ kɔɔ so wɔ Yesu Kristo ɛne n'asuafoɔ ntam de ba ɛfa nea wɔyɛ kɛseɛ mu adusua bɛ ne bɛtumi asua firi saa de me nua me da ase sɛ adusua no ɛyɛ one ɛyɛ dua baako na yɛhwɛ ne branches ahodoɔ nti ne mpanimfoɔ aka nyinaa ɛyɛ ne mpɔmpɔnsoɔ ɛnie sɛ nka yɛhwɛ Bible mu na nka yɛpɛ bɔne kɛse a megye di sɛ nka bɔne nyɛ Bible mu koraa nneɛma atwa yɛn ho ahyia yɛpɛ bɔne kɛseɛ paa anka ɛdɔɔso paa sɛ obi etimi ekutwa akwadaa innocent child de ne hyɛ bɔtɔm ekutwa ne parts sɛ wɔde kɔgye sikaduro uhu a etimi hyew yam sɛ na bɔne kɛseɛ bɛɛ ni yɛtimi ehunu microphobia wɔn etimi fa topa yekodi awuo sɛ mekɔ ɔman foforɔ so eni ne yesi wɔ sisi a ma sɛ fu akora yɛntimi ntoi ɛne nneɛma
ɔtene man mu ɔse me obi mahu sɛ obi yɛ adeɛ bi sɛ nti me koku no hwɛ innocent people a ɔmu wuo nke bɔne kɛseɛ pa yɛka bɔne a nka ɛso because ɔmu tumi de bomb to baabi a marketplace hospital vulnerable people ntumi nsɔre nwane na yɛkum ɔmu nyinaa bɔne kɛseɛ bɛn na kyɛn sei yɛwɔ obi wɔ hɔ a otumi fa car yɛsɛ crowd bi ɛyɛ carnival na watena car mu sɛ makotwia fɔ so nipa sɛ ne bɛwuo bebree kɛyɛ bɔne kɛseɛ but when the Bible is pointing out bɔne kɛseɛ a ɔmmɔ wei no mu nyinaa din ne ɔfrɛ no bɔne kɛseɛ ɛyɛ ahantan apereapereɛ mpaninie minim Bible no frɛ no bɔne kɛseɛ then it means say ehu pa if you say enye bibi a yadwen tai koso ye starting nyina yaka say obiara wa hantan woni mu nanso it takes the antidote ye Yesu ahobrase no nko na ebetimi di ayi ti say ofre no bone kese a na ekire say se ye ma yani kɔ hɔ na ani na ebekɔ hɔ na wokenkan ewo Luke 22:24 to 27 no asuafo yi hwɛ ode wo hwɛ how beautiful it is. Say we are seeing the wo sa time we nyina no. Thousands and millions of people are na was as so. Any thousands of people are na wo Israel sa time. Now you choose to say be part of the 12. Omudi Yesu echi baby obeko bia. Nke enimonyam hye kese. Na ye ka asuafo omu ne Yesu adidi anante later on Peter bekai o say nsemo ayate no enye fables bi o ye ne didi ye ne nante ye te se wo kasa o ye ne no ma nyina na ye di nachi we saw him and we knew him etu nkasuafo ankomu ne Yesu adidi anante o ye na nwanwade ne nsemo ka ye any parables any healing ahodo ye nyina nkomu ahu bi no say ye ka obi a ye ka apre ne ahantan a nke the last na ye beka afo omo ho. Unfortunately, with the human condition, I can't one sem no. It's an said na omo akoma no omo nsesem free the natural human being and a flesh no. Embefa honhom no nti no na afei instead senka omo behwe Yesu ahobrase yesu asua no. Ne na omo ya say hwan and be the leader. Who will be the greatest? Hwan akire kura da ye kaya ebi mo sebedi ma no ekobisa Yesu say wahiniem ho ne omo maame eba nka ukwa ma ba kontena nifa na ba kontena benkum menim omo aka no ba bia ye betena se betena chiro se betena nimu but ope benkum hine nifa hene e wa henienum ama omo they didn't understand the concept of humility at the time. That's right. And Yesu e ka kire wo mo say dia modi machi ache nyina no there is one particular thing that is offensive to me and my father. Say, umre wo ho ase na ubemuma wo ho so. It is a big offense to me and my father. And he say, ewiase ahemfo no, wo mudi mo so a, yes, ohene baako say yebodwa emfa ho say obeche sen no the subjects ne betena ho e befa na si apakan mu ne be soa no na konwa ye different ni obeka e ye final ni obeye bia no e si twese kan a ye betwese kan ye kunipa because of ye hene o se wiase ahemfo no omudi mo so ahene nanso me ka kire mo se obi pese o ye kese e wo mumu na o ye bigger te se e wiase de ahemfo no bia ese se o ye den akoa ese o serve na ne service ni mu no e na o ma practical example. Senka yeko table so atete no in the olden days Yesu time no na eating at a table is very important pa so obi betena se no motopo no a adefo na akesefo na ni trinfo no so motena se a we see them by ranks no motena se by ranks eti ne oye biggest pa no to high table na they go by that but enko e wo fie ho no mo na mo ye den mo se when na yehu bi e wo John 13 e no ewrade didi na se no emra Yesu no atena se na o serve ye no e no o se mo tena ye tena se na ye didi a ne o table no high table no why na oye mumu panin a rhetorical question o munyina ni manza no e ne o high table no but o se me am ba ya mudi machi a mo frɛ me rabbi na mudi machi a mo frɛ me teacher na mudi machi a mo frɛ me Lord and Master and Savior no me ba ebe som ye me som me ne mo nam yi me na me som bibi ba na ese yese nsu a me na me kosa bibi ba na ese ya hohoro na ase a me na me hohoro se bibi ba na ese se obi di kan eye ekoa adwuma a me na me yo adan na mu nsua me mo nhwe me nsua me na muti wona aprepre wo mumu
saa no ɛna ɔde sika atoɔ sɛ the leader in you no a ɔbɛba mu no ɛyɛ nea ɔbɛsɛɛvo asuafoɔ no ante wɔ yi ase ɛkɔsii sɛ yesu wu kɔɔyɛ a honhom kronkron no ɛbaa wɔn so and you can see sɛ yɛka James deɛ sɛ pastor kan James deɛ yɛka Paul deɛ yɛka ada Peter ɔmo nyinaa kyire no ɔmo bɛka ahobraseɛ ho asɛm na James deɛ na mesan si so sɛ the Lord resists the proud nea ɔma ne ho soɔ no onyame yɛ den esi ne kwan ɔma osi ahantanfoɔ kwan na ɔma ahobraseɛfoɔ so adɔfo no ne yɛka nyinaa kɔsi so ne sɛ Yesu Kristo ɛpɛ sɛ me brɛ me ho ase na me som ɛnyɛ ɔsom kɛkɛsɛ bi a kɔfa wɔ ebra anaasɛ bibio ɔsom in terms of everything sɛ mehu me ho sɛ kakra metimi yɔ no ɛnyɛ ma ho ɔden nea metimi yɛ biara ɛyɛ Yesu me talent ɛne me spiritual gift no me de som no me de me talent ne me spiritual gift no me de som no sɛ wo de yɛ ɛsom de a ɛne nea wo bɛyɛ biara no sɛ empo enipa ehu kura no a o ma ahantan ma wo mu na mo sɛ ohunu sɛ ɛyɛ wo na wokita wa hoɔden bi na wo de yɛ de a every time you draw attention to yourself but the attention should always be drawn to the savior a ɔma yɛn saa akyɛdeɛ no yo me da say opening hands and sɛ ka ɛda hands deɛ no ho me deɛ no bɛyɛ practical kakra because yɛhwɛ asafo yi a yɛwɔ mu ya adeɛ baako a na ehu paa ne sɛ ɛtɔrɔ bi wɔ hɔnom na sɛ yi if I say yi pastor sɛ ebi a pastor ɛnyɛ personal ministries and anaasɛ wɔnyɛ whatever a year na dobawa bi di n'akyi no ɛtɔrɔ bi wɔ hɔnom a nipa no hu sɛ sɛbi ɔwɔ nimdeɛ ɛkyɛn sɔfoɔ nti no ɔmpɛ sɛ ɔne ne bɛyɛ adwuma yɛba ɛfam bio mu koraa no a wobɛɛ dɛn na wɔtumi a wɔka kyerɛ singing band ni sɛ ɔnkɔkyerɛ kwaafoɔ nnwom because kwaafoɔ no nim sɛ ɔmo na ɔmo ɛwɔ high nti no ɔntumi ma singing band ni ɛma mekyerɛ nadeɛ ɛwɔ mu bebree na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ ɛnɛ adesua ne ɛtwi adwene si so sɛ bibi biara a yɛtumi yɛ biara no sɛdeɛ asɔpani kaeɛ no ɛyɛ onyame ɛno nti yɛmmerɛ yɛ ho ase paa na obi biara a yɛbɛyi ne sɛ yɛne ne yɛ adwuma no yɛhunu sɛ yɛn nyinaa ɛna ɛkɔsua adeɛ ne yɛde aba bɛyɛ de ɛde aba bɛkyerɛ na aduonyam no ayɛ de ɛde ama onyankopɔn ɛno nti yɛ mempaebɔ sɛ adesua wei a yɛsua no onyame no ɛma ne nka akorankora biara koma na baabi a wotie biara no bra fam na onyankopɔn atumi afa wo so ɛdi dwuma ahyɛ ne din kronkron no onyam amen madam asepa sɛ mo yɛ ne sa afei yɛnhwɛ deɛ di awie na afei yɛntoa so sɛ look at him hwɛ no in fact yɛbɛkan akenkan sɛm bɛyɛ mmienu bi wɔ ha se na afei mama dog akasa ho ɛwɔ ase Matthew 23 verse 12 no ɛka asɛm bi ɛwɔ ha se yɛnhwɛ sɛnea ɔka no se na obiara a ɔbɛma ne ho soɔ no wɔbɛbrɛ no ase na obiara a ɔbɛbrɛ ne ho ase no ɔbɛma no so in fact Paul nso twerɛ akɔma Philippifoɔ no Philippians chapter 2 verse 3 nso ɔno nso ka asɛm bi a mɛpɛ sɛ ɛno nso yɛbɛtwɛ ɛho asɛm kakra Philippians chapter 2 verse 3 no ɔse monnwene biribi atutupɛ anaasɛ animuonyam hunu pɛ so na mmom momfa ahobrɛaseɛ adwene mmu mo yɔnkonom nkyɛne mo ho ara sana Paul nso kyerɛ akɔma Philippians 4 no nso ɛka no ɛda yɛnhu ne sɛn anaasɛ yɛnte aseɛ sɛn Ada say many are best mark adesua ɛyɛ very practical very practical ɔdɔfo a wotie sɛ wobie wakoma mu na ɔbrɛ wo ho ase ɛtie adesua yie wode yɛ adwuma a ɛbɛboa wo nyamesuro mu ɛbɛboa wo mpo wo wiase asetena mu wɔn sɛ me de be free baby ada Hansen ne ada free e free fa look no hwe se asuafo a Yesu ni omatena all these years senka wo pe obi a omasua be prepare free Yesu ho a omosua first hand but still no they were battling with pride. So call LinkedIn or LinkedIn and I say Facebook ni we nyina social media handles normally we also be a publish yamami promotion
first na me say your mama so call her my career education we my achievement we every year man for publishing, you know, they are quick to come out to celebrate with other people. Elevation. I have never seen Obia or publishing or LinkedIn say, oh, your mommy a demotion. Now me a manager. Say you give me up and down. Wow, this is human nature. That's right. But very difficult. We say, Onyankopon a person and nantono. Onyame boy for relationship. Now Onyame a person and nantono. Or say adia bakwa he can't stand any obia or man hoso. That is his principle. The moment abema hoso no, say a pam Onyankopon free on chain. Wow, a pam Onyame free on chain. And that there are ample promises in the Bible. It can say. The blessings are in blessings when we have the presence of God with us. Joshua Kanye or say, yeah, call mo chakwa call promised land. Mo ma or moon chum through yameho. Fisa more blessings no come with the presence of God with you. Okay, Psalm chapter 1 or say nipa wo ye woni onyankopon nanteno why you say ya connected to a streamer dia ye dua no e wo nsuo ho every time be able flourish because the blessings come from God and onyankopon se ne suban ne say wo ma ho so a ontimi ne wo nante enti obetwe ne ho enti so onyankopon twe ne ho a blessings no there's nowhere ubenya enti odofo let's make it very practical yemu bebro ho we have been battling with challenges in life obi wo ha branch bi wo ha o wona dwuma bibia kwaka mama no but obi am pese obeware no adentia fi se wahoma so no atwi onyame firi unchen ena nyame so wo nipa mu enti wo ahobrase a not only nyame na atwi ne firi unchen o atwi nipa firi unchen abeba wa kama very beautiful there is no problem with this woman nanso wakwa asori we no wakwa asori we onyo bia ware no odofo bra wo ho ase adwuma ukwa adwuma we ni asake o we say ni asake. This is practical. God want to work with us. Onyame person ni yenanti o. O person shira o. Umpai bo o hawa wo koma wa bo ho mpai no. Onyame person yi ano ma o. Be sam mpai no san shira no eba emra onyankopon wo nchen. E na onyankopon asem so kire say sa ahantan wo so a onyankopon entimu me nchen. Enti wa hantan no pam onyame firi nchen. Wa hantan no pam nipa nyame suwo mu no nyina efiri one chain. And you continue to see said your way piano, a coffom, Montiasia, when Yankopon and Nam, a same way so a catcher said, Bro, once look to Jesus. She Yesu, Sanya Paul Kaye, said we are singing no ball or no ball, we are singing no yet the highest no or brand once about form. And it said, O person you in Yamenantia, look to Jesus. Nesiana Humbrasi be. Amen. Pancho, Mama bisa this final question na fe yem fan sorry yen addition so yedi kan aka say ye nyina wo de won say tino bi so no na 3 no hwe so obia wa hantan 4 no hwe so fantastic obia wa hantan at what point ena metimi ayi minu aten in terms of say mahu say wa exhibit some level of pride e won ni mu na say obi nso wa hantana otahu se wa hantan so ontahu nso dia e obi na so yi na sutire ukoyi na sutire nso a sen na obeye no because e betimi aye tricky kakra the person may not take it the way I obepe no and then nso timi say no so ebedi ni nyanso yen how do we go about it because we are very practical yen ebetimi aba say meti akondwa mu me ye niema bi ya hantan sem ba se obi be hu ne okon be fa so be approach me kura se me nso mete ase se ne me ye ne ya hantan a bit tricky a baffle kakra so how do we deal with some of these things Mama can be being free Christ object lesson. Ellen White says in Christ object lesson page 154 or say there is nothing so offensive to God or so dangerous to the human soul as pride and self-sufficiency. Of all sins, it is the most hopeless and the most incurable. That's the word, incurable. Also, be anywhere
ɛyɛ nyame tan sɛ ne odi wukiri kan kora kan ɛyɛ na bufu ɛyɛ ne tan ɛne obi a ɔno afeel sɛ ɔde ne ho to ne ho so ofeel sɛ ɔyɛ okay ɔhia bibia ɔyɛ ahantan ɔsi ne nyinaa ɛna ɛyɛ the most hopeless and most incurable first thing ne sɛ bɔne nyinaa obi ɛyɛ wɔ asase so biara no ne conscience kyerɛ ne sɛ ɛyɛ bɔne but obi ɔyɛ ahantan biara no ɔnhu sɛ ɛyɛ bɔne efi sɛ ɛno na ɛba no yɛ ɛno na ɛyɛ bɔne nankasa but ɔnhu ofeel sɛ ɔyɛ okay mo amaka nyinaa no mo hyɛ n'ase enti at that point no sɛ wokɔ ka kyerɛ nipa no sɛ nea woyɛ no yɛ ahantan no nti na mede toto self confidence na real self confidence and pride no difference ɛwɔ mu ni sɛ nea ɔyɛ self confident no ampa ɔbɛhu sɛ adeɛ deɛ mayɛ but sɛ woba n'anim bɛka kyerɛ no sɛ adeɛ a woyɛ yɛ a ɛsiane sɛ yɛ genuine self confidence nti ɔgye tom nea ɛyɛ pride na ɔnye ntom ofeel sɛ who are you ɛdeɛ na maya wo na wo bɛka wei yɛwɔ nkurɔfoɔ bi koraa wɔ hɔ a preacher sɔre gyina ayi so a ofeel sɛ saa preacher no onuru ne level otumi sɔre pie ana ontie odi nkɔmmɔ wɔ nkyɛn mo nsɔre me mmɔ mpaeɛ ɔso kyɛn mpaebɔ no na ɔte hɔ enti there are saa person no menyi ni sɛ yɛ afutuo ne timi sakira no because saa afutuo na wode ba no ɔso kyɛn wo what are you going to say that's right saa nipa no later on asuafoɔ no kwan ya nyame fa so sesa wɔ mo ne sɛ ho kronkron no baeɛ na ɔmo gye tom mu no ɛna ɛsesa wɔ mo sɛ nipa na ama ne ho kwan ama nyame honhom ama ne so a yen yafutu a ye kan di I don't think say ebetimi asesa a pride person because Ellen White to cross say it is the most incurable because a hand time bo obi mu a ohun ne ho so ono ye de bonye ni ohun ne ho say ono ye tenani ni esen o amintie bi nso free da amintie wo so am say asama waka na emodu pa na it takes only onyankopon kronkron na obetimi akọ nti before wo nipa no opeso okoyi se nipa kro no anta na so person ko ka kire ni se oye yi no ayi se wo ankasa no obo ho mpa ye esre ahode ni free nyame ho me kai se Ghana omoma me se preaching appointment enko preaching sorry bi na me mba sorry ndi me call ye no na enipa ono be ye tight no ma all right eni e fra sorry penifo no ba ko se omra ye tight no mai what ade na me na mo beka chem se me nyimi koye tight omo aye bo omo su fufuro no bi no beka koye tight na me aso penny se ma nya preaching dia mo ma me koye pastoral prayer so what nti me na me ko preaching tin e was be calm down ti wi aso na me ko papa ni nchen am say da ade a wo ye no yesro nya me se ebi nsi biom every say o tight no kra no obetimi promote o tight no ama okra mobroni bi afa no so ama na be den abeje awrade adi nti ote hosa no se Isaac no kwasem me a me ko trans no madwen ho ahu se ade na me ye enye nti asema ye kan nyina ne se adesua kese a ye kan nyina ne se enuanom no matter de wutimi ye bia ne de onyame epegya wakodro bia no obrɛ wo ho ase in fact I saw them ha so obrɛ wo ho ase a okra mobrodi bi betimi aba wo nkyɛn so at say ama ni hawo ni na yibi o timi aka kyerɛ ye wasɔre mpanimfo bi asɔre mani ntimi nkɔ mo nkyɛn because they don't open themselves for other people to come to them no make come nti mum ye mrɛ ho ase na ye brɛ ho ase a onyame bɛ fa ye so edi dwuma ama okra mobrodi bi so abenyam so abusiafo sene ye kana ahantan ene ahobrase ehu adwum adusia na ye ahantan ne de ye nyina obia wo bi nkakra nanso ye very open ye wo ha say no or constructive criticism bia ma dwumade na akoso a we are open to it betimi de comment ato ase honomo adidi atem na ye ndidi e wo ha say and ye ti ase utimi nya call free baby o kasa na ye ni say ana say ye ni say ni nyina ye fa na fe ye nso ye de bo ye mbra futuo no we are open to any constructive criticism bia ye mbompa ye se onyankopon ma nyahobrase no entra yemu ye dem ase next week ye de adusua etoso n9 no so e de ebebromo si utrase na afi mema pastor nsanhira so emaye eje nyankopon ye da wase pa adusua wodi amayen bigidi san krankro ye tia ya hwe ye mu ahu se ahantan bi wo ye mu na de yesel ne se Jesus inti
fakyɛ yɛn na boa yɛn na yɛn brɛ yɛn ho ase ne yɛn dane yɛn ho fi ho yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ so hyɛ wɔn nsa o wopɛ wɔn yie nti na wode saa adesua yɛn ama wɔn mesɛ ma wɔn nso wɔn kɛre wɔ ho na beebi obiara to sii no wɔso wɔn dane wɔn ho wɔnya adwensakyera na wɔma wo Yesu Kristo mbɛdi hene deɛ mesɛ ne sɛ yɛyɛ mu adwuma na yɛn sesa na yɛn sɛ wo Kristo yɛn fa ahobrɛaseɛ honhom ne bi na siesie yɛn afoforo ahu yɛn ne aka sɛ yiw yɛyɛ Kristofoɔ mapa ɛnam wɔn soso yɛnam yɛn soso wɔbɛhu wɔanya dankwa ne bi nti ɛda wase paa kɔ so hyira yɛn na boa yɛn na siesie yɛn ma w'ahenni ɛba ɛwɔ Jesus Christ deɛ mu nti amen. Amen.